Obi wɔ hɔnom a obetumi aka no sɛ, ah, mɛtumi ahyɛ me bo fuo so, but wonkasa wobɛwie ansa na woaka sɛ, ah, me deɛ meyɛɛ sɛ nka asɛm wei, nka mɛhyɛ me ho so. Ɛnna ɛfrɛ biribi self defense. Ɔbaa no, wantena ne fie o, ɔno ankasa na ɛkɔɔeɛ. Na me deɛ bɛrima no mɛka kyerɛ no sɛ ɔrekɔ aba bio ma ɔbɛhwɛ mmaa yie kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔbaa biara na ɛdi ne bɔne. Ɛnna meka sɛ sɛ abufuo no antra so a, Nka bi a ɔbaa no nka ɔntumi nfa biribi nwɔ no but ɔbarima nso deɛ w'ahoɔden no wobɔ ɔbaa baako a ɛbɛyɛ ne ya ɛna ɔbaa nso nni ahoɔden nti dua no na ɔbɛtam na wei no ɛkɔdi apolisifoɔ nsam sɛdeɛ akɔdi wɔn nsam a wɔn bɛyɛ nhyehyɛmu ahu no sɛ daabi ɔbaa ne barima deɛ ɔbaa ntumi mfiti prɛko pɛ sɛ ɔ. Empress ɛnɛ nso matena ase wɔ ahanom sei a kyerɛ sɛ studio ha yɛ dɛ Yɛde ɛyɛ nsɛm a ɛkɔ akyi kɔ brɛman, yɛde ɛba bɛsom mo na yɛkae mo sɛ aha yɛ Too Much GH, ɛnti sɛ wo nsubscribe yɛ a na wa subscribe na wa like na wa share. Yɛwɔ all the social media platform no so. Me din a megye so ara ne Empress Anne. Mmɛmɛ nyinaa ka akyire baako pɛ. Nɛnɛ, nsɛm a mede nam no ɛdu twa mu koraa. Ɛwɔ Nigeria mansin mu, ababaawa bi a wanya mfie ɛyɛ 26, 26 years, wakɔ akɔwɔ ne ex Sekan ma aberanteɛ no atoa nananom wɔ nseɛ do. Ne nyinaa yɛ sɛ ɔkɔsraa aberanteɛ no sɛ ɔkɔyɛ dɛn wɔ hɔ no pɛ no nim. Na mmom ne ex yi adamfo a watu kwan akɔ amɔnɔne baeɛ na ɛno na ɔmaa wɔn sika sɛ wɔnkyɛ a ɔmaa wɔn ɛyɛ $7 wode ba alata sika no mu a na kyerɛ sɛ ₦3,000 na ɔde maa wɔn sɛ wɔnkyɛ, na nkyerɛmu kyerɛ sɛ ababaawa no se ɛyɛ n'adamfo no sɛ ɔmfa ɛyɛ $1 no na ɔmfa $2 mfa mma ɛyɛ ex yi. Ɛno na ababaawa yi de sika yi kɔkɔ maa ne ex yi a ɔse daabi, sika no nyina ɛyɛ ne deɛ, kɔda ne ntɔkwa mmoa koeɛ a kyerɛ sɛ Aberanteɛ yi de abaa de bɔɔ gay na ɛneɛ gay nso annya hwee amfa sɛ sekan na ɔde wɔɔ no. Ɛno ho nkɔmmɔ na yɛreba abɛdie na ansa na mɛda me badwani de akyerɛ wo no, mesrɛ wo ara ma mentwa me ho sima na memmra. Mesan nso ma w'akwaaba Edwa so Hemaa wɔ me nkyɛn wɔ studio ha. Abena ma w'akwaaba. Megye wo so, Empress. Biribiara wɔ hɔ deɛ? Nyame adom, biribiara wɔ kɔ. Ɛdɛn na ɛbɛma woakɔsra wo ex? Ex no wowɔ bi? Oh, sɛ wiase deɛ, wo deɛ deɛ edi kan ma menkyerɛ yɛ w'ahwɛfoɔ na yɛnkɔ. Ewiase deɛ mentumi nka sɛ obiara nni ex. Okay. Obiara ɛwɔ ex, but ɛdeɛn na ɛbɛba nti a ɛbɛma woakɔsra wo ex? Wo ne no atwa mu, biribiara nni hɔnom a seesei a wɔyɛ a ɛbɛyɛ ɔfɛ, akokɔsakyera akorɔma ɛnyɛ ne fɛ. Enti sɛ me ne wo wɔ hɔnom no, woantumi anyɛ biribi amma no ansɔ m'ani a, makɔ ne mmom na mereba. Me mma mmɛyɛ hwee wɔ hɔ but wohu sɛ exes no bi wɔ hɔ nom a ɛyɛ a na ɛnyɛ ntɔkwa bi na ɛbɛsie but ebi a na abusua no family no tumi ɛka kyerɛ wo sɛ ebi a abranteɛ wei deɛ yɛmpene so sɛ ɔne no bɛnante ɛwɔ sɛ wotie w'awofoɔ asɛm na ayɛ sɛ wo ne no twitwa mu enti saa kwan no so deɛ sɛ ɛba saa na ebi a nipa no ka sɛ ebi a bɛsra me a wobɛtumi akɔsra no because ɛnyɛ ntɔkwa so na mode gyaeɛ. Nti wobɛtumi akɔsra no okay. Wɔnhwɛ ababaawa yi deɛ yi a wakɔsra ne ex ma Yɛ ne ex yi adamfo akɔtoɔ no akyɛ wɔn sika na afei sika yi baeɛ a na kyerɛ sɛ ɛde ntɔkwa ne owuo de aba no, aberanteɛ no na n'ani bere sika anaasɛ girl no ankasa na na ne ho ahinti ɔmpɛ sɛ ɔne ne bɛkyɛ saa sika no. Wohu sɛ afei na yɛhunu deɛ nti a wɔn mmienu wɔn antumi antena. Okay. Because obiara a ɔyɛ anibrɛ no, anibrɛfoɔ mmienu ntumi nhyia. Ɛna relationship mu nso da bi ɛyɛ ne sɛ wɔ sɛ baako yɛ gyimifoɔ. Mo nyinaa moyɛ mo ho te sɛ mo aguy a ɛnkɔ baabiara because obiara yɛ boss. Ɛna boss nso mo mmienu mo ntumi nrule. Enti ɛno koraa bɛtumi akyerɛ sɛ wɔn mmienu obiara nni ahobrɛaseɛ nti na wɔn gyaeɛ. Woaba wo ex nkyɛn abɛsra no, wo barima yi, sɛ wo adwene pa a nipa no 3000 na ɔde maa wo. Enti three deɛ ɛsɛ yɛtumi kyɛ mu mmienu. Enti wompa asɛm no kyɛ mu. But sɛ wo no nyansa dodoɔ ne ɛyɛ aniteɛ nti, woma ɔbaa no baako na wafa 200. Adamfoɔ no koraa mpo sɛ ɔbaa no mfa 1000 na ɔma barima no ɛyɛ 2000 but barima no sɛ sika no nyinaa ɛyɛ ne dea. Wei yɛ asɛm, ɛnyɛ possible. Enti wo koraa no woama yɛahunu nea enti a ababaawa no ne no breakiiɛ. Because ɛda biara wɔn a na meka no sɛ relationship mu, wotumi gyimi ma nipa no ara na nipa no afa wo sɛ woyɛ kwasea. Enti ɛduru berɛ bi a na kyerɛ sɛ wo nso woaka sɛ wo tiri ho ayɛ sɛ yɛbɛyi wo ayi bɔne. Obi akyɛ yɛn sika, ɛwom sɛ wo na ɛyɛ w'adamfo, wama wo sika, ɛna ɔno reka akyerɛ wo sɛ ma no bi, monkyɛ mu. Enti sika no yɛ tre, tre nso deɛ ɛkyɛ mmienu. Enti wompa asɛm no, kyɛ mu na asɛm fa n'asɛm nkɔ. Wo sɛ kɔ kanyan yɛn ntɔkwa no a mo mako awie no a seesei no moyɛ aka abom no. Woasan akɔ kenya saa ntɔkwa no de aba ɛnam wo subanfo a na ɔne ababaawa no ani te. Ɔbaa biara nni hɔnom a ɔbarima yɛ no te sɛ ɔhemmaa a obegya n'akyiri die. Ɛnyɛ possible. Agye sɛ no koraa no obi ataataa no ade bɛyɛ sika bɛyɛ 3 times a ne boy no de ma no ansa na ebia ɔbaa bɛgyae n'akyi. But sɛ ɔbaa paa barima korɔkorɔ wo gyegye wo so a ɔnkɔ da. Enti no sɛ biribi sɛɛ asi na wasan akɔ deɛ a na kyerɛ sɛ barima no ankasa ne suban nyɛ. Wɔyɛ nnipa fo paa kyerɛ sɛ wɔno no biribiara mu no ɔpɛ sɛ ɔna di nka. Wonim sɛ yɛwɔ mmarima bi wɔ hɔnom a wɔn wɔ sika paa but wobɛkɔm na ne girl nni sika da bia ɔyi ma no. Saa mmarima no sɛbi mɛka ne sɛ wɔn adwene no nhoma no kakra te. Ɛkyerɛ sɛ sɛ wo ne ɔbaa te na sɛ wopɛ ɔbaa n'asɛm w'ani gye no ɔbaa bi wɔ hɔnom a wonya mpɛɛ no koraa na wopɛ n'asɛm dada. Enti no sɛ ɛpɛ no aba mu no a wapɛ no no ɛwɔ sɛ wo nso ma no hu ne sɛ daabi me no na menni ha sɛ obi na ɛboaa me. Enti ɔbaa no bɛkaa ho no maame mempɛ sɛ sika gyegyeɛ ne mmarima asrɛsrɛ no bɛdɔɔso. Enti gye 2000 fa start biribi. Ɛnyɛ mmarima nyinaa na ɛbɛyɛ saa ɛdeda mu one one one. Enti sɛ wohyia barima bi na ɔwɔ saa adwene no de ma wo a ɛwɔ sɛ ohu ne sɛ barima wei deɛ. But obi wɔ hɔnom a wodi adwuma sɛ mo nkɔ oh adɛn me na mewɔ hɔ ɛnyɛ adwuma deɛ ohia bi abisa me. Ɛbɛtɔ kɔ so how long na wobɛbisa nipa no? Ebeduru baabi ɔde ba abɛyɛ wo obedi w'atɛm. Afei wontumi nso ɛnte wo ho because wokɔ a wɔn na ɛma wo sɛ ɛna sɛ sɛ no abie na nam so mu ɔde gyae a Simple. kyɛ sɛ ɛde ewu aba yi. Yes. Na yɛnhwɛ ɛyɛ aberanteɛ yi wadi sika yi akyi sika no koraa nyɛ wankasa wo deɛ ɛyɛ akyɛdeɛ na wode ntokwa na ɔborɔ aba mu. Sika no nti na ɔboo ex no anaasɛ sɛ ɔmo ankasa no ɛkwan a ɔbaa no fa so ne ne gyaeɛ ɛna ɛhye na ɔpɛ na bo no na ɔde fa sika no so ɛde bo no anaasɛ dɛn. Bɛrima nankasa na meka ne nimdeɛ wɔ fam. Ewiase ɔbɛrima a ɔboro wɔ baabi a onim nyansa. Sɛ obi koraa no anaasɛ ɔbaa bi yɛ wadeɛ ara na wakoma ɛreboro so a wode pia abɔnten anaasɛ mɛ advice wo sɛ bɔ nnwom bi na fa earpiece because ɔbaa sate so wɔ kasa onya ntwa so. But sɛ ɔkasa ne nyinaa na wobɛdi akyire nso a wo nso wobɛka asɛm bi anaa wobɛtene wo nsa na de asɛm aba. Enti bɛrima koraa de yɛhuu yɛ abufuo no baeɛ a na wapia abɔnten. Ɛdeɛ ne bɛbɛ nti a kyerɛ sɛ obi a wo ne no agyae na wo deɛ wonim nyansa koraa mpo a wasan baa wo nkyɛn no ka korɔkorɔ no. Ebi koraa nka wɔkɔ gye ntia dada ne sɔ nyɛ ya. Nka wɔkɔ wɔkɔ nka ebi a wɔwɔ sɛ ɛda o. But wo suban bɔne a wonyɛ w'adwene sɛ wobɛsakyera na woayɛ deɛ Nyame pɛ na woayɛ deɛ ɔbaa no ani bɛgye wo ho nti wosan so kɔboro no. Deɛ edi kan woate wo nkwa na so. Deɛ ɛtɔ so mmienu sɛ apolisifoɔ sɔ mu a wobɛkɔ life because ɔbaa no ahoɔden yɛ ahe a wobɛsɔ ne mu abɛboro ɔbaa no kɔ ɔde akyɛ no. So ɔde Sisi a ababaawa yi de sekan awɔ ɛyɛ ne ex yi kɔn ho ɛma kyɛ sɛ aberanteɛ no yɛde ne duu hospital within 2 hours ɛna owuiɛ. Nti yɛ sisi a deɛ ɔnka te asefoɔ asase ho. Na polisifoɔ akye ɔbaa no ɛde no ato mu. Girl no abufuo a ɛtra so a ɔde sekan ɛde wɔɔ ɛyɛ ne ex yi. Sika no a wakɔ ho koraa na ɔde ba Ghana cedis a ɛyɛ 50 cedis and 13 pesewas. Ndu ɛyi 60 Ghana. Wate aseɛ. Enti no, wohwɛ kwan a gay yi wofiri wo fie sɛ wokora wowɔ kun bi anaasɛ woakɔnya foforɔ a wasen aba abɛyɛ ayi na wobaayɛ nso a baabi adi na akɔwie ɛtwa yie sanka ɔma n'abufuo tra ɛboro so. Ɛna mɛka ne sɛ abufuo no ankasa ɛba a ɛnkra. Obi wɔ hɔnom a obetumi aka ne sɛ a mɛtumi ahyɛ m'abufuo so but wonkasa wobɛwie ansa na woaka sɛ a me deɛ meyɛ sɛ nka asɛm wei nka mɛhyɛ me ho so. Ɛne ɛfrɛ biribi self defence. Ɔbaa no wantena ne fie o ɔno ankasa ɛna kɔɔyɛ. Na me deɛ bɛrima no mɛka kyerɛ sɛ ɔkɔ aba bio ma ɔbɛhwɛ mmaa yɛ kyerɛ sɛ ɛnyɛ ɔbaa biara na edi ne bɔne. Ɛna meka sɛ sɛ abufuo no antra so a nka bi a ɔbaa no nka ɔntumi mfa biribi ɛnwɔ no. But ɔbɛrima nso deɛ wahoɔden no wobɔ ɔbaa baako a ɛbɛyɛ ne ya. Ɛna ɔbaa nso ni ahoɔden nti dua no na ɔbɛtam. Na wei no ekodi apolisifoɔ nsɛm sɛdeɛ akɔdi wɔn nsɛm a wɔn bɛyɛ nhyehyɛmu ahu ne sɛ daabi ɔbaa ne bɛrima deɛ ɔbaa ntumi mfiti prɛko pɛ sɛ ɔrebɔ bɛrima. Ɛnam deɛ bɛrima no ayɛ sɛ court edi nsɛm. Bɛrima ɔbaa bi ho ɔden. Ne ho ɔden but wei no ne ho ɔden ankɔ nkɔfa sekan. Ɛnkɔ no nso bɛfeesi bɛrima no amena hu ne sɛ mmaa no ebi mu ɛho ɔden sɛ na mmaa no bebree ebu wɔn kunu no ɛyɛ nokorɛ. But obi wɔ hɔnom a sɛ wei sei no ɔnwaree no. Ɛyɛ relationship koraa mpo. Enti wo ɔbaa no koraa deɛ edi kan no, wokɔpɛ ɛdeɛn wɔ hɔ? Wo ne nipa no nni hwee yɛ. Wokɔpɛ ɛdeɛn wɔ hɔnom? Obi na afrɛ wo. Enti no koraa wokɔduru hɔnom na anka nsɛm no ɛyɛ ayɛ kɛse a wonim sɛ abufuo no wontumi nhyɛ so sɛ medie. Ɛwɔ sɛ nka sɛbe ntɛm paa na woba fie. But woatumi agye sika no aa kyerɛ sɛ afa sekan nipa no boro wo so afa sekan de awɔ no na na kyerɛ sɛ apolisifoɔ ankasa na wɔbɛtumi ahunu nsɛm no aka no yie. Ɛsiane sɛ nsɛm wei no woka no benkum mu a ɛntwa yie, woka no nifa nso a ɛntwa yie, kyerɛ sɛ wɔn mmienu nyinaa no wɔn ayɛ wɔn adwene sɛ kyerɛ sɛ wɔn yes wɔn bɛtie si na sɛ wɔn de afee so paa nti ɛnneɛ kɔɔto ara na ɛbɛtumi Ɛbɛkɔ all die be die. Sɛ ababaawa no kɔfa a ɛyɛ mmɛtɔ odwa sɛ ɔwɔ boy foforɔ deɛ but yɛmfa no sɛ sɛ ɔwɔ boy foforɔ wɔ hɔnom a abranteɛ no nso ɛbɛfa no sɛn? Ɔbɛboa ama yɛatwitwa de ɛyɛ ababaawa yi a ne current gay yi a wakɔku ne ex ama apolisifoɔ nsa so no bi? Ɛnyɛ possible. Agye barima a ɔbɛka kyerɛ wo sɛ me upon all the flaws I see in you I still want to be with you. Okay. Wohu sɛ barima bi wɔ hɔnom a ohuu wo no, ɛnyɛ sɛ ɔpɛ wo na wayɛ biribi o, ɔpɛ w'asɛm to the extent sɛ upon deɛ ɔbɛyɛ biara no ɔsɛ me ne wo bɛtena. Enti no agye mmaako mmaako kyerɛ sɛ wei nso koraa no deɛ ɛyɛ wo ex asɛm. Enti ɛbɛyɛ den, it takes a guy a ɔdɔ wo firi n'akoma mu ɛna ɔbɛka no sɛ ɛnyɛ hwee ne ex asɛm ɛna ɛbi a ɔbaa no nso megye no di. Enti yɛmmoa na yɛnkɔyi saa ɔbaa no. Na woyi mmarima 20 nso a, ɛmu 17 na ɛbɛyɛ saa adeɛ no. Okay. Wate aseɛ? Three no a aka no deɛ, sister woyɛ dɛn? Hwɛ, na wo koraa no, wo ne wo ex ɛrekyate koraa a ɔhuu wo no, ne bo afu. Yet alone sɛ woakɔ ne fie na ɛde asɛm aba, ɔmfa wo ho. Enti mpaeɛ ne yɛbɛsrɛ sɛ Nyame mma ne boy no n'akoma mmra fam kyerɛ sɛ deɛ akɔ akɔyɛ no, ɛnyɛ bɛrima biara na ɛbɛtumi afa asɛm no saa. Ɔbɛtumi nso koraa aka sɛ after all, ebia ne ex no pɛ no. Enti ɛneɛ mentwe me ho brɛ wo. Mma nyinaa saa na ɔmbɛyɛ. Sɛ ma mentwe me ho because girl no koraa no me ne no ɛteɛ no watumi asan nso akɔ ne ex nkyɛn. Ɛna sɛ nka asɛm wei a meto dwa sɛ wakum no a nka ɔbɛsan akɔ. Nka ɛbɛkokɔkokɔ saa ma ɛde nsɛm aba nti ɛneɛ bɛɛma no mpɛ ne ho asɛm no wɔntwe ne ho nyina baabi na kyerɛ sɛ wɔnkɔhyɛ mu. But sɛ ɔpɛ ɔbaa no na wahu biribi wɔ girl no mu sɛ ɛbɛtumi aboa no deɛ a Ɔbɛkate biribiara short no akɔ akɔ akɔyi no na wɔn ato ayɛ wɔn mpena. Ɛyɛ wo anka bɛyɛ dɛ. Me na meyɛ bɛrima no a. Yɛde si nti ɛyɛ wo anka. Me na meyɛ bɛrima no a sɛnea meka sɛ obi ahyia bɛrima foforɔ a. Daabi woyɛ ɔbaa. Me na meyɛ ɔbaa. Oho boy akɔ ne ex hɔ ama biribi akɔsi a wobɛyɛ dɛn. Wo deɛ sɛnea woda mu no wobɛda mu ama Yesu aba kyerɛ sɛ wo ne wo ne wo ex moagyae. Wohuu me nsɛm bebree na waka na me ex yɛ sei na me deɛ dɛn dɛn dɛn. Na nti mabɛgye wei nyinaa atum na mese me ne wo te. Na wasa akɔ na wakɔdi nkwaseasɛm ne akye watum mu a sɛ woda mu. Nyame hu mmɔbɔ na Nyame ka kɔɔtofoɔ no akoma wɔmɛyi waba fi. Na sɛ mmea bena mete ha yi sɛ mese me ex sister ɛmma so. Wɔbɛdam kɔsi sɛ Yesu mma a ɛtɔ so mmienu no bɛba. Ɔdɔ nti, wonkɔyi no. Wonni suban. Ɔdɔ no, ɛyɛ nkyekyɛmu. Ɔdɔ no wɔ ɛyi, limit. Ahwɛfoɔ, aha na yɛde si. Wohwɛ asɛm a ababaawa yi de ne ho akɔ akɔhyɛ mu na ɛnnɛ ɛnam so ma wakɔtwere apolisifoɔ kuku mu. Ne ex nso atoa nananom wɔ nseɛ do. Ne lɔya a wɔbɛnya no, ɔbɛtumi atwitwa agye no sɛ ɛyɛ self defence, sɛdeɛ ɔreka sɛ ɔdifɛnde ne ho na ɛnam so ma ɔde sekan wɔ aberanteɛ no, anaasɛ ɛyɛ dɛn? Fa w'adwenkyerɛ fa fa comment section no ase, na yɛwɔ all the social media platform no so, mesrɛ wo like na hyɛ, wo nsubscribe yɛ a subscribe, na afei nso sɛ wopɛ sɛ woyɛ program no yɛbɛtwa no live de ma wɔ all the social platform no so, sɛ ɛyɛ wedding, sɛ ɛyɛ yie, sɛ ɛyɛ party, biribi biara, organisations ahodoɔ, association ahodoɔ, moyɛ program, mopɛ sɛ yɛbɛ cover a, momfrɛ number no a ɛwɔ screen no so ne yɛne mo ndi nsawɔsoɔ. Aha na mede wo sie, me din ne Empress Ann, mmarima nyinaa ɛka akyiri baako pɛ, Mrs. Kwakye Makram.